Fideus. Yes. Yɛfrɛ wo agye so sɛn? Ma. Nso asɛ wo nso nteteɛ ɛwɔ fam yi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kɔ lafiya. Lafiya. Mmɔ. Ɛnura wode asɛm bi bɛdaa yɛn. Pakyɛ. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mema wɔn wɔ Facebook ɛnura wɔn antie ɛne adɔfo a wɔn hwɛ ɛnura wɔn ante no. Yɛ ne brief bɔ so pa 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 why deɛ deɛ na ɛha wo. Mo mpakyɛ asɛm a mede baeɛ ne sɛ me ne obi na wo na nipa no wafiri mu na obi a me ex boyfriend ɔno nso aba sɛ akwadaa no yɛ ne ba nti aduro sɛ akwadaa no yɛ ne ba nti na ɔno aba bɛfa akwadaa no de akwadaa no kɔ. Ada a wɔbɛfa akwadaa ne nipa no mu fie hɔ. Mpakyɛ ne nipa wɔ. Ɛdeɛ nti na ɔma ɔde akwadaa no kɔ apiesie. Mpa ɔmo sɛ mpapa nya mma bɔ no kwan de ɔmo de ɔmo ntumi nyɛ biribi amfa ho. Sɛbi sɛbi wo papa wanyini. Mpakyɛ wanyini. Wanya dementia. Yadeɛ a adeɛ kura wa na awura fi no. Mpakyɛ debi. Ebi nkyɛn no. Mpakyɛ debi. Ɛdeɛ nti na wosusu sɛ ɔyɛ saa no. Mpakyɛ me papa nkasa me ne ne ntɛm nhyɛ da father and daughter love na nkasa ebi nhyɛ da me ɛnni me ne me papa ntɛm. Why? Ɔn sɛ mpapa ɔyɛ nipa bi a ne ho nkwa na ɔdwen ne ho ne ne sika nkwa na ɔdwen. Oh. Wo opinion deɛ ɔmfa nyɛ hwee. Gye sɛ deɛ ɔno no bɛka sɛ yɛ no. Ɛno nkwa ne adeɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ. Mate sɛ yɛse baabi a wote stigmatization bi aba mu ɔmahu sɛ woyɛ HIV positive nti ɔma abobɔ ɔma akeka kyerɛ nkurɔfoɔ. Ɛyɛ nokorɛ. Mpakyɛ mpakyɛ me step mother na ɛyɛ saa. Adɛn nti na wɔyɛ saa? Me ne ne nya Wei asɛm. yɛ criminal issue yɛbɛtumi akye no o. Me step mother na ɛyɛ saa. Wo step mother. Mpakyɛ. Hey, sɛ mɛyi sɛ mɛyi bi. Na ɔno ɛdɛn hu sɛ woyɛ HIV positive. Mpakyɛ mpapa na ɛbɔ no amanneɛ. Wo papa nsɔsɔ. Yɛfrɛ ne sɛn? Wo papa yɛfrɛ ne sɛn? Ah, mpɛ sɛ wobɛbɔ ne din ɔ. Yɛmfa ntɛ. Mepaakyɛ wo o. Ɛfideos. Ɛdeɛ nti na wosusu sɛ mmerɛ a yɛka kyerɛ wo sɛ woanya saa yadeɛ no bi no, wobɔ wo fada amanneɛ? Mpakyɛ mebɔ no amanneɛ ɛsiane sɛ mebɔ no amanneɛ. Ɛsiane sɛ na menim sɛ ɔno nkwa ne obi a like obɛtumi ahyɛ me nkuran. Ɛno nti a mebɔ no amanneɛ. Woka kyerɛ na ne reaction te sɛn? Oh, meka kyerɛ no ɔse sɛ ɛsɛ de magye m'ani so. Ɛnyɛ deɛ mehu ni a kɛseɛ koraa ɔsan so ka kyerɛ me sɛ ɔno koraa mpo na ɛde yareɛ no ato me so. Adɛn na woyɛ akorabɔne na yɛwɔ mu ma wo? Oh, mpakyɛ deebi. Na deɛ nti na ɛbɛma papa ka sɛ woagye w'ani so? Ɔn sɛ me ɔde me mesua ne nyinaa no manhyɛ da ntena baabi faako. Na wote Ɛndɛ he? ɛndɛ na ɛwɔ ha sei adekye na ɛwɔ ha na ɔtontɔn duro. Ɛdeɛ Nti no nduro? ɔyɛ herbalist. Adɛn wo papa ɔyɛ Fulani? Mpakyɛ deebi. Nti na ɔde wo nante? Ah, na ɛyɛ kɔkɔɔkɔ galamsey ase ne saa ne nti sukuu koraa mpo sɛ manya ho mankɔ sukuu. Ɛnso wobɛtena ha woasɛ ɔyɛ ɔho aborɔfosɛm. Wowie duru wokɔ sukuu ne duru sɛn? Class 3. Class 3? Mpakyɛ. Na akɔ ɔmakranta? Mpakyɛ ɔmakranta mankɔ bi. Ei, fide nso wate ato mu o. Ɛnso wobɛyɛ ɔho aborɔfosɛm bɛkyerɛ me sɛ deɛ asɛ woyɛ wuraba. Sɛ woboa korɔkorɔ de dwɔn na wode baeɛ. Yo, ɛno nso ɛyɛ awie bere wɔ so wagye kola no ama agye a Aisha. Ɔde wobɛkɔ imam hɔ. Wai, waboa wo akɔnnuasɛm. Ei! Nti sɛ mantam wɔ a ɔmo wɔ no sɛn na abrabɔ no te sweetheart? Mantam a mewɔ yɛ especially yɛ fie efie a mete mu sei no. M'ani nsɔ wɔ fie like m'ani nka wɔ fie hɔ. Deɛ ɔmo yɛ wo no? Ah, maame bi wɔ fie yɛfrɛ no Teresa. Ada anɔpa ade kye ade sa bia no ntɔkwa de bia na odi m'atɛm de bia ntɔkwa. Eti wabɔ ɔma wabɔ ɛyɛ me ba yi akosi aba kwadwo waba kwadwo yɛ deɛ ɛne wayɛ aka o ɛne wayɛ aka yɛyi tito mu wayi ama eti yɛyɛ no wɔn eduru ɔhaw bere mu a wɔn gyina ma yɛ no wɔn na wɔyɛ na nka wo deɛ nka ɔhaw bere mu deɛ ɛsɛ wo gyina ma yɛ wadwane akosi aba kwadwo wadwane ɛso deɛ nka ne me mɛtwo man a wo gyina yɛgya ne yɛnya ne step mother no yo. Hello. Hello. Hello, Ajia. Yes. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yo, me pacho your friend me. Why you me wo Super TV. Ajia. Amelia. Amelia pacho ulo TV no kakra. Ami lomi. Mo mo mo. Pacho mi tie. Ma lomi. Yo, wonim ababaawa bi a Yɛfrɛ no Hawa. Ɛɛ, menim no. Mhm. Ɛɛ, ɔde case bi abɛdan me wɔ Sompa TV. Yo. Na sɛdeɛ ɔreka no, ɔse ɛmi sɛ wobobɔ nkurɔfoɔ amaneɛ sɛ wanya yare bɔne bi. Nokorɛ bi wɔ mu? Wɔse me me bobɔ nkurɔfoɔ amaneɛ sɛ wanya yare bɔne. Aane. Adaworoma. Wan ne wan mo? Mepaakyɛw ɛno deɛ agyerɛ wo busa no otie. Me deɛ mennim. Wonim. Mennim. Because saa deɛ no sɛ te saa a ɛyɛ yɛbɛtumi akyew sɛ obi. Mennim mennim deɛ meka kyerɛɛ no. Mepaakyɛw ma me musa no bi a na ɔboa. Fidos wo maame sɛ ɔnka ahwɛ adɛn na ade asɛm to ne so. Mpakyɛw ɔka yɛ. Wowɔ adansefo? Meka kyerɛɛ Mewɔ wan? adansefoɔ na ɔte ɔyɛ abɔnten koraa mpo na ɔtena kae ɔtena abɔnten kae san me me HIV Mese ne meka baa. kyerɛɛ wan? Wokaa wɔ sister Fidos fie no anim hɔ maame nurse fie no anim hɔ nom ɛna ɛhɔ na wotena kaeɛ ɛwɔ abɔnten na Fidos bɛn? maame nurse sister na ɔte obolo maame mo dɛm hɔ no ɛhɔ na wotena kaeɛ. Ɛna mese meka kyerɛɛ wan? Na sɛ abɔnten na wotena kaeɛ. Wo sister wo man na so ɔmo nyina ɔmo yɛ aware. Ɛyɛɛ dɛn na me mekɔ me ne wo na ɛko ntɔkwa woredi m'atɛm ɛna me nso medi w'atɛm anaa anaa ɛno meka kyerɛ wɔ bi mebusa wo. Aane sɛ waka akyerɛ amanfoɔ. Wan ne wan na meka kyerɛ no ɛna mepɛ sɛ metie. W'abusuafoɔ nyinaa yɛ aware sɛ deɛ ɛha me no no w'abusuafoɔ nyinaa nim sɛ. Wɔn mo na ɛyɛ aware. Wo sewa yɛ aware wo sewa yɛ aware wo mma no wɔn nyinaa yɛ aware ɛno nti nkwadaa no koraa wɔn hyia mo a wɔn nkasa mo meka sɛ wɔn nso koraa mpo wɔn. Wan na ka kyerɛ nkwadaa no. Ɛnyɛ wan na woka kyerɛ nkwadaa no. Me. Mepakyɛw ma ma maame ei me dɔfo. Yes ma. Mesrɛ wo ɔse ɔne bɛɛma bi awo. Ae. Ama bɛɛma no abɛfa akora no kɔ kasoa. Ae. Ɔse ɔbɛfa no nso na mo nyinaa mo wɔ fie hɔ. Akwadaa Ɛhɛ. nso sɛ ɛba no nyɛ bɛɛma ne baa. Nso mo nyinaa mo hwɛɛ din ma bɛɛma no gyee ba no kɔɔe. Mepaakyɛw adɛn nti na moyɛɛ saa? Wo sɛ adɛn nti na yɛyɛɛ saa? Ae. Mennim ho hwee. Wonim ho biribi ɛsiane sɛ wo so na Ɛyɛ yɛabɔ ɛyɛ ne sɛ dɛn na sika bɛɛma no bɛsi. bɛfa akwadaa no? Yɛse wo nana bɛɛma no san de sika bɛsi wo so. Sɛ menfa nyɛ deɛn? To ɔnsan de sika mmɛsi wo so da. Wa wasan de sika asi me so da. Saa da no na akwadaa no Na wɔ me afei nkyɛn. na wo se wonim ho hwee no na ɛneɛ na ɛne sɛn Amalia? Na akwadaa no nyɛ me na mehwɛ no. Ɛnyɛ wo na wohwɛ me Na wo na mekɔ wohwɛ dwom a. no. Me na mehwɛ akwadaa no na akwadaa no na wɔ me me nkyɛn. Na afei na wo se wonim ho hwee no obi a Na wohwɛ deɛ obi ɔkaa wonim ho sɛ hwee. me na mema akwadaa no papa no bɛfa akwadaa no na me nso mennim ho hwee. Na da no yɛbɛfa akwadaa no na wone fie hɔ bi? Mewɔ hɔ. Ɛna wonim ho hwee Amalia woyɛ kyiriwia o. Sister, hwɛ, sɛ awɔ na abɛka saa asɛm no akyerɛ mo a, da bɛn na mopɛ sɛ meba hɔ? Mepaakyɛw ɔkyena. Ɔkyena Nyame adom ɔ. Paakyɛw ae. Yoo mate. Enti yɛtwa so, ɔkyena bɛhwɛ w'anim. Yoo. Medase pii. Yoo. Awa, ayɛ eh, ayɛ simple ama yɛn. Wɔ nie, wo nie, na yɛhunu baabi a nokorɛ no wɔ. Ɛbɛduru ɔkyena no, ne papa no, mompɛ ne number ma yɛn. Na ɛyɛ ɔhaw sɛ obi bɛnya yadeɛ na yɛde resere no. Ghana, ɛyɛ sɛ nipa no koraa bɛtumi afɛduru anom awu. Ɔbɛtumi koraa afɛduru anom awu. Na wo deɛ nti na na wo step mother na ɛhwɛ wo ba no ha ɛyi videos. Maa mpakyɛw na metɔ nneɛma wɔ keeti a metɔ no nsuo mhm. nti akwadaa no na nti akwadaa no manya wɔn ka kyerɛ me sɛ anka mɛma akwadaa no nom nufoɔ for six months na anka mentwa ne nofoɔ by mehwɛ yɛ no menyɛ obi amfa akwadaa no mma no akwadaa no nso no like ɔpɛ su na ɔndidi nti mema ne nom nofoɔ na anya one and a half ansa na metwa ne nofoɔ. Yɛse wokɔɔ mɛyɛ investigation yɛ yɛsɛ wokɔ ɛɛ eh, kasoa hɔ sɛ wokɔ wokɔ hɔ ɔba yɛsɛ wokɔ didi bɛrima no atɛm ti na ɔboro tete o. Mpakyɛ mankɔdi n'atɛm mɛ mekɔ hɔ sɛ anka ɔma yɛ. Wano ɔden bi sei. Mampakyɛ de ewi. Ɔya bɛrima nankasa okay yɛfrɛ no sɛn Adams hello hello hello. Hello. Hello, hello. Adams. Yeah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Pacho adwuma mu te sɛn? Nyame n'adom. Mewɔ ababaawa bi wɔ ha, ɛfrɛ no Hawa, wonim no? Eh. Ɔse ɔne wo nyaa nkitahodie na ɛba bi baa mu, ɛba no ɛbaa mu no ɔka kyerɛ wo sɛ ɛba no nyɛ wo dea. Sane sɛ na ɔnyem. ɛna ɔne wo ɛtenae na ɔno ɔnyɛ aware sɛ wɔnyem. Wo se wakɔ wo maalam bi hɔ, maalam sɛ akwadaa no ɛyɛ wo baa nti wagye akwadaa no fine but akwadaa no yɛ HIV positive. Wo nso wongye aduro ma akwadaa no ma akwadaa no ayɛ basaa. Nokorɛ bi wɔ mu? Ɔse dɛn? Ɔse wo akwadaa no a wabɛfa no no ɔwɔ A HIV. Wonim sɛ akwadaa no wɔ HIV nso wongye aduro ma no nti akwadaa no ayɛ tantantan. Nokorɛ bi wɔ mu anaa? Ɔboa, ɔboa, forget no, ɔboa. Enti akwadaa no nyale? Akwadaa no nyale, forget no. Adɛn nti na me forget no? Ɔkyɛ ntorɔ, ntorɔ na ɔretwa no. Ɛdeɛn na ɛbɛma yɛagye adi sɛ akwadaa no nyale? Wo se dɛn? Na hwan na me ne no kasa yi? Wo ne Ɔhene Nii Ama Korankye Adazoa na ɛkasa yi, Sompa TV, Kumasi, Soame. Akwaa no nyare, akwaa no ne ho ɔden. Wo de no ɔbaayɛ no, ɔbaa no a ɔno wɔ yareɛ no bi a ɔde awo ne ba no, ɔse ɔka kyerɛ wo de akwadaa no akɔ hospital akɔ kyɛke sɛ ɔnyare. Yes, mede akɔ kyɛke sɛ akwaa no nyare. Ɛnti results no yɛbɛyɛ dɛn na yɛahu? Na, na, na akwaa no na ne yam na ɛyɛ no ya. Wahu? Mede no rekɔ North, me papa mo sɛ ayɛ a ɛyɛ pepefo ayɛ a yɛtwa yɛ afuruma no. Nti ɔmo twa ne furuma no na ɔmo de aduro no yɛɛ since there akwadaa no anyare biom. Na ɔse akwadaa no ɛnyɛ wo ba waka kyerɛ wo. Ɔboa, ɔboa. Ɔbaa a wɔnyem no anim ne kuo Adams. Me nso me na me like me nso me na me me ba me nso me Ɛne ɛbɛyɛ DNA. Yɛbɛyɛ DNA why ɛno wobɛboa because ɔse ɔfaa Nigeria ni bi a na ɔne Nigeria ni ni wɔ hɔ Nigeria ni ni sɛ ɔkɔ Nigeria ba na onya accident wɔ aflawo ɛna owu yi not knowing sɛ na ɔnyem. Hwɛ ɔnka nokorɛ ɔnka nokorɛ wopɛ a mbɛtumi ade ne papa number afrɛ wo. Papa no yɛhia no wo na yɛhia wo Adams mepaakyɛw Sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu sɛ girl no redi ntorɔ no, ka me invite wo ama woaba na yɛahu deɛ ɔka nokorɛ. Adams. Because sesia no, sesia no menkita sika nti me mentumi mbɔ hɔ sesia. Mɛma lɔre fɛ. Because yɛpɛ sɛ yɛhunu deɛ ɔredi ntorɔ ne deɛ ɔka nokorɛ. Eti ka mɛma lɔre fɛ na Adwoada waba. Wo so woyɛ adwuma wɔ hefa? Mewɔ Kumasi Sompa TV. Soa me. Why? Adams, me ara mɛtua wo lɔre fare in and out, matɔ aduane ama woadi, na yɛahunu sɛ Hawa no na ɛredi ntorɔ a, yɛahu deɛ ɔreka nokorɛ. Why? No problem. Ɛdwoada nti producer ne wo bɛkasa na yɛatua wo TNT ama woaba. Why? Yo. Awurade nka ho. Allah ntie wo mpaebɔ akyiri wabie mu. No. Hawa, eh, asɛm a wɔn keka yi, asɛm a bɛrima yi ka yi, wosɔ mu sɛn? Wɔse wo boa koraa ne nyale. Ah, nokorɛ na meka. Ɛdeɛ results, ɛdeɛ bɛn na ɛkyerɛ sɛ akora no biribi saa wɔ nkrataa ɛwɔ ho wei. Wokɔ hospital, paper krataa bɛn na ɛde ma wɔ ɛkyerɛ sɛ woyɛ wo no koraa woyɛ positive because yɛte Ghana ha. Ɛna Joyce Jujɔ Mensah bɛka sɛ ɔyɛ HIV ambassador, wanya yadeɛ. Ɛnante gyegye sika kokɔ mmurokyire, ewi aseɛ ɔso ɔboa, ewi aseɛ ɔse ɛwɔ hɔ, enti yɛn hunu deɛ ɔɔka no korɛ kura yi mu. Ɛdeɛn? Mpakyɛ book na mede kɔ hospital na ɛwɔ hɔ. Wode kɔgye aduro no? Mpakyɛ. So ɔkyena wo wo step mother bɛba ɔkyena bɛsan aba. Mpakyɛ. Mpakyɛ wo ba afa bra. Mpakyɛ yo. Fa book no bra. Mpakyɛ. Ah ne ɔmo bɛba ɔkyena Monday ɔmo nso bɛba. Asɛm wei yɛ yɛbɛtwe mu a akɔhunu baabi akwaraa no wɔ sɛ yɛbɛgye ma akwaraa ne maame ne ba ma no sɛ yɛbɛma no atena he ɛno ne yɛ solution yɛpɛ ɛno nti adwuma no nti ne ɛbɛ adwuma eti ɛno deɛ nka hwee hawa ɛ ɛ wobɛ kafra deɛ ayɛ no deɛ saa na ɛbɛsie wate aseɛ mpakyɛ yo baabi a wote sɛsi a wankasa wo maame wɔ yi mpakyɛ maame wɔ moyɛ nuafoɔ sɛn me nkwa na me maame ba oh Na ama me abusuafoɔ wɔ yi. Mpakyɛ ɔmo nyinaa wɔ Nigeria. Ti wankasa no woyɛ Nigeria ni anaa? Ɔhɔ na ɛwoo me, mebaa Ghana 2014. 2014 ya na abae. Mpakyɛ ae. Guy na ɔma HIV no nso hyia no time bɛn? Mpakyɛ mmerɛ no a na me ne me papa ɛkɔtɔn no nduro no na mehyia no. Mo to yɛ mo da kɔlaa no papa nam ɛkɔtɔn aduro wansuro papa baage aduro wom ansuro hwee ɛtumi yi fa kyire ɛma bɛrima de kɔwɔ mu ma wo. Ma mpakyɛw ogya me hɔnom na ɔkɔɔɛ. Enti deɛ wo papa de aduru agya wo kooko sisi yadeɛ awe awe ne nneɛma akwadaa sɛ wotɔn no hele hele wakɔ fi mu wɔde yi wɔ mu sɛ sɛ wote hɔ a w'ani fɛfɛɛfɛ kɔkɔɔ yi ɛno nso sa hɔ electric na sɛ tie ni. Ɛna n'ani ne tam. Anaa Hawa, wo deɛ no yɛtwa. Adeɛ no esim yɛtwa so. Sɛ ɛsi ɛyɛ a wɔn yɛ ne sei. Ne yɛde biredi a ano ɔnam ate hyew na yɛtwa. Ɛno ne yɛfrɛ no female genital mutilation. Wɔbaa twa tiatwa. Yɛtwa pim no so ama wakɔ no ate akɔ. Wala wala yi masɛm. Ɛno nso ɛyɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ yɛkasa tia sɛ yɛnyɛ bae obi amammerɛ mentumi nsa amammerɛ na mekaa sɛ wodeɛ woatwa yɛntwa wo deɛ no ɛnti ɛsi mu pintin meboa Anaa wose sɔfo maame w'adwene nye? Anaa wose maame yi wawewi tɔfe anaa fam dɛ? Mebo a, yee wasere, fabi yɛsere yɛsere. Ɔda. Ɛbi maame ase ase wo fa me saa.